Edem abo nonsia. Ahaya SOMPA 106.5 FM Accra. Ghana de Shimaima yamamu nyina ache ebranso se de SOMPA kasebo esommo efri SOMPA. Domme Watermelon Street ayeno ewo Accra. 106.5 FM eno. Na efri SOMPA 106.5 FM Accra no. Esanso na me headquarters ewo Kumase. Ene ye SOMPA 93.1 FM. Kumase hono anso ayiko 100.9 FM. Efa ye kasebo yi. Adamfopa Radio ewo Paris, France. Takwa SOMPA 101.1, Takrade SOMPA 103.3, Techiman SOMPA 106.1, Sunyane SOMPA 98.9, Enkranza SOMPA Mensonum 70, 90.7, with ye, Menson, Mesemekani ye, Enkranza SOMPA 90.7, Ena Domanso SOMPA 101.3 FM, Kingdom Mankasim 106.1 FM, Decoder so, Babia Radio one SOMPA FM Live. Your Facebook page, you know, your SOMPA 106.5 FM Accra. And a YouTube, SOMPA FM Live. Your website, your www.sompaonline.com. Kanesh Urban Radio, Ewa Kaneshi Market o Mapitim, Ewa Kaneshi, and an Importamunina. Doma FM, Ewa Doma Hinkro, 100.7 FM, Womuswasum. Equaba Simpri Mube Maba. Densi Hunyama Shasia Query, ye Wukutabie. Ebo ye chidom medima for her bus center Dr. Tamada Sunsu ejinem just hot kenke dokono papa bi 3 Ghana sedesepe tontina 74 Michelle Fanny T74 no ho Leicester Ghana Limited se anopai young toothpaste ene ne brush na de chichi osia ebema wo se akoyi ede ama wo ensemo ye de emamo anopai de di mo akotene no ebini eja bi ato ewa asantemamu bekwai prema so na nam so ma me a wodademu oje ayarehwe ba mowo ednensa ka no ebepie mu se Upper East Region ye ku police ni bi na Brante Abdulaziz Idrusu ne ye chi no sabre ye jano ye sankwa ko chi ne bi otimantemu ambulance dwumeyeni bi a ono de akranko wonan ne ba bi nhyiranka nyame wodnensa timi age obi anko wo ama ese wabankwam Motor Traffic and Transport Department MTTD wo Ghana Police Service munso de nsembia to job asantemantem se eye sari no a omo pese omo jejina no omo ye omo ho big men ye ni petitru no wo mo na emasa dwumade no atoape Mame Elizabeth Ofosu ajare na dia tudwa se enwuma hodo a ye aban de bia ni ho a ankura sika wom enti we wo bie so e de akire Ghana fo na babe piem se wudru abofo African Faith Junior High School wo Finso South en wa sentiment se de SOMPA kasebo ya fatu ye ho so se niema enkoye bebo hu dawuro no wo mo de babe dan ye se wo mo ebre enti ye de ho asem no ebetumo ni manopai sabre Ghana fo bi bre na Russia ene Ukraine wo mo so still wo mo guso bre pa ene se wo mpesa asundwe mra no to pa ye to otoma no won ho won kasa ho ebe masundwe abade to so miensa adeche wo mukoshe o Geneva NSMP kan we num ho ne de som se SOMPA kasebo fi SOMPA 106.5 FM Accra ye ne de kasebo esom no pai ayeme die nyame ehira no akosua ago aboagye obetimi so afra me akosua ehira me ne me doba triple mai ABOAGYE apam dada afe abusua yenye bre na ensem no yentutu ne sire na basa ba bedu abribia wonenam na wonpepa monsem kotokuo wasante emamu ne na afa ho wokotie ebekan ene wode aba beto so se wohene boache ene ekase wose bekwai premaso ene na afa ho eja bito efie mu a ehase afiri maame no ano wo yare ededa moji ayarehwe nanso wo ha ayere hosam no sabre na obi ani fie enam saa so magya no atwa hyemame na ma sade ye wote kura no uhu se sumesi anaso obenten ene da hoi ne no ena assembly member wo mpotem ho se no kwase mu ne saa asam no awere hosam pa nanso de obeka ne se titru no wo no mu a ehwe bi mu a entiapo no wo fie ebia stroke ache no wodada mu no saafo no mo woni nko wo ho papa te sade ye wo akwada no teche ya woni ne bibia obehwe no wo hene boache ene ba bedu edi sankomoyi ubi on my wana inya information say if you ba ko ho no no eja bi atom
nti me nso me rush ba ho no mu bi ti yensu bi a yebu no community nsu kra na key no yatum ene make sure say yebu ani say de be ya amrante be sensu ni bi ni starting nti etu ana mo say de be ya yebedu njan so already nso na yenwia no bi atumu to akofre fire service omo ba ya omo nso abeboa ma eja na yatimi edu so far de ohwa edan no mienu ni mu ahye na edan ba ko a ye maame ba ko e fansa ne ho mfa na odadan ni mu na eja na hye no asa ma de wa yo nya media ohene boache Romeo wono ne ye assembly member ewo bekwai premaso ene na afa wasantemamu sama ne boyi ba bedu ene mayen sakan Mika wo se ekoba simpri mu be ma banana KJC Company Limited anopa no nsia kase bo na wuti afi SOMPA 106.5 FM Accra Leicester Ghana Limited or the Young Street Paste ne brush abeja so a ye de twitwi ye sin eye thontina 74 me chef and T74 medima for Eba Center and na just hot kinke ne bo ye chidom am ye de anopa no nsia kase bo asomwo na ye ko ye nimu no ababe piem ama police for dia tudwa sa homachinya na wo mu etu anamo don no mu a be ye 12:30 am and omutimi ekoye ekochi abrantie bia ye friend Abdulaziz Idrusu anipa dodo na freno Baluse wanyamfie aduasa miensa na wose awrahusem bi esi ewo Kariminga police barrier no upper east region abrantie ekobo police ni bituo ekune yaya eye general constable Seth Opon Damwa oboni tuo no emma police officers mienu nso epreprai ai bi general corporal Nyanku Charles and general corporal Abumoro womo ena epreprai na mpanifo ma ne bo mo de bo ne se sa brantie freno Abdulaziz Idrusu ye kwakochini eye boko nsensem sakasaka ne wuroye na esi ne woka ho bi na wo nya audio message bi ene wo mutie ye no ene wo mu se sa abrantie sa etuo no wono ne koto nti no de ne ho akwakosie na baby odi no kosi ekro bia ya friend Poligo eno ewo Boliga Tanga Mpotem ho na no na police fo nso kan wo ho bo mu a wo mutu na mo akwakochini na abranti ya akwakochini wo se eye National Police Intelligence Directorate ewo enkran na Upper East Regional Police Intelligence Department wo mu na etu sa na mo no na wo mu edi sa dwumadie no a enam so ma abranti wo mukochi no AK47 assault rifles bi na bi wo ho na etu ahodo bi a wo se boko sa wo hwe sakasaka ani huroye a ekoso no a na abrantie wodi mutintiman pa na no na mpanifo asan ba amane biem se wo mani abre pa wo mo yasem no hwehwemu akọ akire na ankrankra bia na se nipa bia wo mo eka ho no wo matimi ache wo mo na emra ani wo mo dia we ni asem a asie ebra policefo eka ba mu etu anamo ekoye sa adwumadie na nam so ama abrantie Abdulaziz Idrusu etafre no Baluse wonyamfie aduasa miensa no wakoma akọche no efise general constable Seth Opon Damwa oye police officer awono ne bo ne tuoku no ema nipa mienu bi nso efa mu eprepraye na yanko enkwanta afa ho na ken na wode ama ne boy se owura da ne mafo oye senior emergency medical technician SCMT ewo ambulance adwumakuo num wo pasa ye no wo nkwanta etifia afa ho na wonde akura no wo kokosra na busuafo wo dambayo na bra wo ba wo muduru tutupene na wo nkwanhye bia moto ene moto na nipa mienu da sabra no anso no akade bia ni ho ye bedum kura aboama wo motumi aye adwuma so wo de nsa ne nim dia wo no etimi ye ya eje ba kokura nkwa kopem se wonde etimi nya nkwa no wo kyese no kwasem ni senka koye yei na wo mukura koye mienu a anka de hye mienu ni nyina nya nkwa na wone na ken edi nkomo no de wo kan ye ni ye wura mafo na mi motorbike bi echi nti mi be trust to kakra no na me hu se motor collision ya koso eyi motor mi ba ko si kichi side wa ba na ba ko so feed up ayi to poni ho eko kichi bi nti o mu de bu mu nti mi kodu ho no na enkonfo gina ho na ayarifo no nso mu manya victims nso mu de da ho a efi omu hu no etu atititi amoja eni ekuru agugu omu hu nti eye sa no na mi si motorbike no so na mi call mu nche nti mi de kan kwa asesi omu force mi share ye net esi ayi omu hu no na emma enti we na wo ba chese wo mu ye brebre kura ye brebre ntimije ba konkwan no ne ha adwene ne se de friend oxygen ekura no na babia wo mu de wo mu koi ebi ne ho enti
kadia ye de sayade se ebi wo wo mpotam ha anka ebi kura wo mutumi eje afanu no nyina nkwa Mutimi susu bisa because one say about AKOSUA the CPR no me do into the kwanu ko winche na mako winche na mako winche into kan visit the anke ni no ana me se kona ika ni initiative CPR na nka obi so e man frama ika yiri ani akọ ni su cheba me kwan so no ma ye mi ambe banka bi susu se into ni no ana me fan so kwa obi ananka oni ni na bitimi survive. Senior Emergency Medical Technician ewo ambulance service adwumakunum wo pasa ye wo nkwantati fi owura Daniel Mafo na wo ne nanaken di sankomu Meka wo se ekoba simpri mu be maba no pa no nsia kasebo na wutie fi SOMPA 106.5 FM akrawuni aba AKOSUA ABOAGYE AKOSUA nshira mene medoba apam dada ye di som wono payi na ye ku yenim no Motor Traffic and Transport Department aye chaneti aka na MTT de wo Ghana Police Service mu e wa Shanti region na Sasantema ntem mu wo mo so mu de atodwa se sare ne people no a etere bia wonam kwan so na ka bi ba no wo mo pese mu sia no kwan korant mu tu ho na mo so obi anyai se ye ma wutumi se ye sa wontimi nye nanso ade ama wo mudwumadi ato apene se ebi a wochi obi a se bia nipa no wache na den na sare no wo bo aden na people wo de higher gene e wo kwan mu sa pe wo mo ye from big men no wo mo magidi wo mo ye mpanifo ne afrewo he na hwa na agina no jana mane nko na ye jana mane ko nti ama sese no wo bi ye de ope wasantema ntem office wo mo ye from the so called big men womu de womu eye nipa mo ye nipa titiri o magidi womu position akese enti wonim na se wo kogina wo bi pe na edi ayew na no na ASP Awudu Abdul Razak our Central Police Command MTT the accident unit wodi to just officers no influential figures ya ye kan womu o magidi bie omu ha womu pa wo che ya na asem woto wo se mre bi wono ebi ato no wonam kwamu na ka bi ba people wo bosari no no de nsa to so ogina no se ohene wohene ne se he wo gumani mo ase wo ne wansi wagina me wohene mu a na me de sare na ekọ me bo people anu wagina me me ya transfer wo se anche na nsa ne transfer ne kwa akurase eto onu ebi aye no onu police officer no a wo ASP Awudu Abdul Razak na ebi aye ne pen ama wo kogina wohene a wo bo people wo se wo ye ohene no ene manim guase a wogu nto be me ya transfer na mpa na nsa pepepe na onya letter se ya transfer no e de ne ko akurase bi se won kosom wo ho eti sa niema no ne ka ho a ama wo dwumadie no ayedin. Yes, the big men they normally make this. You arrest him and you know that yes, you have arrested him. But you'll be there, a call will come. You can't have it. Are you going to say you will not listen to the person? You can say that they will not mind you. They will not take any action now, whereby you think maybe because of what they told you and you refuse to listen to them or to comply with their decision. That is enti oman Ghana mani hunu part 1 and 2 no ne yate e de free Santema ntem no say we police officer mpo na wukogina obi a yase from the so called big men influential people o magidin a yetimi kura frɛ panyini bi ni a transfer ne edu kwa akurase na bi kura to ne pen no na ama wo mo people no sare nipa bi a ebum na so wo kwan so no ama aye den se policefo ebetimi abre wo mudwumadie ase we nyina eka research Ghana no ho abusua bra SOMPA 106.5 FM Accra Facebook wo na kase no behwe bi yewura Aziz wo da so awu adwumanum no koreka no a ene wo guso ka nti anya wanwa se police sadom pani chese sesei sade wo madwuma ne tene service with integrity no dedi papa na nokura na bia sa dedi wo Ghana mrase badwafie de wo ya mrase badwane ma tachime yatifi abato mpesua so honorable Elizabeth Ofosu Ajare emranim ni badwafie ho na no yonko mrase badwafo a wo munso ni mumra esase atoto kosabi ede ebobo no sa nura bra na for God and country koso no na badwafo no nso kura etie bi enti prof mu bobo wo mudi tomakese ho nkomo ne ekoso wo bokina tita ho no ekwa wi a mo chase ne nti ya ne factory bia ye tomakese ya dada so o wo mo bobo wanti tomakan no se enya adwuma wo mo so wendi Africa ne so kwawe ofuofuo enya dom feten kwanti ya no na eno na honorable wo mo busa no se yete one district one factory ni e kan ye kan
bibia ya aban factory ya aban na de ne sika ayo ankora bia de enim se de edu ba bia na ebi de bo ho safo hene se na se PPP ho ahwan na ma me kire mu sei. Mr. Speaker, the factories are funded by two groups, the Ministry of Finance and then IFAD. No private sector contribution except that it will be run by the private sector. So, Honorable Speaker, the factories are financed by the Ministry of Finance and IFAD. No private sector contribution. They have not been selected. What happens is that we do an open tender for people to take the bid, show what they have done, competence and all. Sankomoi na no Ponchecheku Honorable International and National Reporter wono enetwe de somoyen Honorable Elizabeth Ofusojare Trade and Industry Minister wonne kasai. Ye tonsumia koyanimu a abofo African Faith Junior High School ewo Offenso South enwo Ashanti region asa Santemantemo no mu chem se de fe infrastructure deficit ne bi ha wo mo ene ma ne aka de betimi aboa ma adesua koyie ba bi ombetena si asua de ne emu odin pa eti ama adesua no aye den koda na se wo mo bre eto bi a classroom mo te emfuturo bebo wa chechefo wo ba school wo hwe na wotiri ho nyina ye emfuturo nko a eto bi kura na dua se na wo no wo mo te ensuo time frama bom Jampan Trudu na no ayedin eto omuso omu hia mo ewom se Municipal Chief Executive Officer ma Offenso South Municipal Assembly Honorable Frank Owusu Amoa ene mpanifo bi etutu na mo so mo betu ha na mo de nenso no ba bia duru no de se wankasa woti ho yeyi bone eto ombesre se mpanifo emrem se be baba tra ko yesu ye mo ani but you set Ghana na me mampani John Dramani Mahama modern monti na bi aka Offenso ne patam nyina mesu bi Jamas Municipal Chief Executive na era pese project masku na enya mai no ntima nkra no so entina mfutrum ti assembly no meje omanem no e de sume de 20 bus masku no say omfa nya omfo na aye basa no na classroom so na aye how be no ya se bobo ba ko akira aka o e abandon project nya me bo afu ye pese compete mamo na eboa ma adechene adesua etina emoa aba emoa we nyina no Efri Municipal Chief Executive Officer of Offenso South Municipal Assembly Honorable Frank Owusu Amoa wono ena ede cement ahodo ekoy wo se aban dada no na wo mu see 3 classroom unit block bi wo mu enwie sese wo mabai di wo beye se be yankwada ne benya ba bi atena na be boa ma desua tumpon asesa cement ne niam bebre ede akwakoma wo mu a wo mu hye se be yankwada ne benya ba bi atena we ye enigisem abofo African Faith Junior High School wo Offenso South Municipal Assembly wo Ashanti region mati ayede ayensencho ni bawo bedu dia bedan ye se de sompa kasebo ya fa to ye hu so se ntokuro bia mu de ekọ ne de achi a enye yi ne bebo hu dawuro no bawo bedu nso de sama ne bono aba meka wo se sompa kasebo na wuti efe sompa 106.5 FM akrana ekọ ba simpri mu be maba a woton adansie hu ne ma ena ebo ye chidom anopai ekọ ba simpri mu se sore ne brei na wo besi wudan wate ne dan no ye de strategy ena esie se wo besi wusi dan ye de strategy ena esie strategy ni se wo hyeda hyehye ewu se asie ne meye se mitu amana no meye se mesi pillars ni se meye foundation memma so se mebo so se san futuo ni akwankyere ne bra na eko ba simpri mu mfa ma wate efise bia na wonsi dan da e bia na obi ada wanan se nipa na wo amonone wo Ghana ni wo America wo UK wodi amane se wonsi ma no abeka e na cement no se mi pagyamu a mehia 1000 cement na DSE ma eko ba simpri mu mu abi kura na cement abehia no e ye 500 pe e na ade beye na enso na mesi na ba beka che wo se wo hia 1000 etu ko gie futuo free consultation e wo ko ba simpri mu e beboa wo wato adensi wo mawie no de egu kem no de akwa ma wokwa ne nkrabata no so apeti wo ba bia and na do apply with building wire cement iron rods roofing sheets in chance de bodan so a enso to awie mu apetampe eginam eti kwapantan joaben sepase tano so enti bo ho wetimatim fomesa asama kesi wanchi to ase kaso depo ebija nkwanta achimoda nyina hini takurade sunyane kaso papa se number 1 techimanie pokuasi nie tantra hills nie sanso ena no achi kwashima nie iron city nie ekoba simprimu nie boshan nie ekoba simprimu nie breman nie nana kwajeje si company limited nie akwete man nie nana kwajeje si company limited nie adade ntam nie nana kwajeje si company limited nie etifre uwo kumasi anasenkra na samantam sia no dunsia no mu bia eye 020
0204355040 na wodam and which Leicester Ghana Limited say no pay as a wuchichu wo se watinti me misa wo say wo sorry ye no wura wo bathroom ho no toothpaste be na da ho hwe ho mame ye hwe ne sese we dey say a quick assignment we a quick assignment na me dey ama wo no wura ho no toothpaste na da ho no ya kire wo say ya kire ho YAZZ ana YAZZ yas toothpaste o wane wonam kwam anti na asen ayefei eti ne wonu mu ohwamu enya nwanwa me ba cho brush no so hwe ho mame YAZZ toothbrush ana na say yas toothbrush ana no a o da bia ne wani abie wani ate yas toothpaste any yas toothbrush no any edi chichi yese obi wa wo chichi usin wie kra still no ano na scent da so wonum say wo the yas toothpaste any the brush ya ebeyin kankan ni nyina afiri ho hairbar no wo whitening no wo total care no wo gel no wo 80 yas toothpaste ni yas toothbrush no eno na edi ye adwuma onti fe wo sene sra no pe na mehwe wo betimi atsete sa AKOSUA ABOAGYE e wo SOMPA akrade ya na chese yas toothpaste ni the brush no na edi ye adwuma eti se wo nkran ya eno aso be 050-161-9588 ena wo kuma senso 050-1390338 050-1390338 say wo ton provision wo ton niema efie di siesie wo ho na nya yas toothpaste ene ne brush na wo ton a na wo ye sure say ye toothpaste na wo ton no ana wo chichu se na nya yas toothpaste ene yas toothbrush na wankasa wo ye sure pa eti bomodian say wo benya bie na ebeboa wo T74 tontina 74 meshano titi dudo no ene ya nti se nsuo ene di DHC afra eti Ghana fo yare ade echi infection nie ade echi yare we abobe ade echi wa fe wo se de enti yare bia timi wo no de enti ekroton ho a echa ansa na ewu de enti anadwo bia wo dwonso 10 times ansa na ade a chene se immune system na ayemre de enti a ulcer ejiji wo no immune system ayemre de enti a sickle cell anemia ha wo no immune system na ayemre enti something 74 mixture no a wonum a eye wuyiye no tete no na ye nananom num a no mo nyare da bia wo mo giro mo na so pabne so eti sore wakati 74 nie immune booster papa pa nie o kan shi drug lane na komase ashton kolina keba ebi wo ho frɛ 0246073 498 na won so 74 mixture no wonya ne kama just what kenke say eye wholesale dokono ne de ma wo ene wo mo ton dokono ntepenten kwa nkodwom koto aburo enko nika enkoyam eye simple eno nso obefre Joe's Bakery e wo dome e wo 02560688332 na wodem 02560688332 na wodem ana wo bia ye yie obi anya yi a wo ba ye wodi na wo tweda na se eye da na nkasa ana se obi ye wedin ana se impo obi ye bibi no se wo pedokono 7 na wo ho a enye ma mi bi o won kwanje bi na dokono mu keka ene wo koto wo fre just hot kinky near the dokono brand dokono se packaging wom eti se wo pehyeto e de aka ho wo pemeko e de aka ho ebi kro me pese me 7 nipa 500 momre me dokono 500 momre me dokono 1000 dokono 2000 na mom package shito ene meko ene akakaduro ne ade ne nka ho momfa nkruma nka ho momfa tilapia nka ho monfa red fish nka ho monfa cassava fish nka ho a some packaging say the wusi penny bia no specifically for your needs just hot kinky for ebeye ne sa 83 Ghana so the sepe na yellow corn no a ye de vitamin A awo no eno de ye dokono no 80 Joe's Bakery ya giatum wo kinky experience no aye easier healthier and more profitable with the just hot kinky aye 025606882 na with them Medima for Herbal Center Dr. Tambo Dasuni Medima for Herbal Center yare bedwane Medima for Herbal Center bokwaze mayira wo fa baby na adwo osisi yare wo kotodwe diabetes prostate mo how hypertension kidney failure emane mema mo pa wo Dr. Duja mfisidi enti na waware ya 5 years awo maye na wote penten kwabra obe wo afa wo ba wo bra wontua hye wo awie no na ababa beda na se enye nwanwa so age abasobo wo Ghana ne amonone yare bia aye kwankro pokwase mayira Medima for Herbal Center na stroke de wote ne se it is a wodofo bi fa baby adwojo afa ne bra na Medima for Herbal Center emo no Dr. Tam da so se wudu kumase a ebu kwa gogo ene wo onyame ne yaresafo ne mmofo nipa mu na fa yare na wo fa nipa mu sa yare dia na eye Medima for Herbal Center frɛ no 0244
774-282 0244-774-282 and 050-072-7215 050-072-7215 we aye medima for Heba Center ha aye SOMPA 106.5 FM akrana and some yedi kan boboso no ebi eni Mami Elizabeth ofoso jare se aban factory bia ya aban boto musika ene odeyo ankura die nim sada ena yesanso ewura foforo mu a eja to wo bekwai premaso ye nam so mama mi a wodada mu woje ayarhwati nananum wonse do no assembly member etufo se wo ya afo bi wo fia mo ani nko no ho saa na ye ko oti afa ho na naken ema yensa ka se ambulance service ni bi a wono kura akwasra na busuafo ena age nkwanhye bi esi ye mu ba konkwa eno eni afutu eba se nkwanhye si a yenhweye ne yemfra saafo no ne yankosesa wangu motoken mu ankowie amawo na ankoye dodo abusua ye da ye ho aba ne ye ba ye bakọ Ukraine ene Russia wo muntam asundwe abu ano no komo foforo asan pie akire to pa ye biato menkwa medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so ni se mede yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoyi na medie me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anasa de ehia mesin finfem me biem na won hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and the midi chimisi enti na wo se afei na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kan ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so ababoy tontonte yanum sane e faadwen ne faadwen ampa se na nim se brebi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeya adru tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene asina nanom dodo so se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no ema immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho den tonti na 74 yinso yaye ne sensuo kokrowa kama enti baabia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankasi na ekoi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tonti na 74 menya hodi mennom ne dabia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden ko a woko pharmacy ana baabia to nwo bia ubenya tonti na 74 yi biato T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498 FDA agi adwadie nkratso yi atom TV Emma Akatuapa enokre Emma Akatuapa papa ampa yesamo akwa ababia abusua yekwa akwawie kase no ewa amanone sesie uduru Switzerland mamu Geneva anafo ho a adaje ni posokra doma ahia ho no ne nyina yese Russia ene Ukraine wo muntam betimi agwo na asundwe abua afanu no benoma no nanso ene se mampanin Trump ne nebra bri nyina se afanu no benoma asundwe abua no wo monte se dogo bi nu abe adakura wo mbekọ nhye mu se wo koka asundwe asem no saada no na topa ye etoko wo mso kese pa na enam saya so ama Ukraine wo mo foreign minister okudwa tabroko awo Ukraine eye ura Andrei sebesna na wode to so acha se hwe Russia fo no wo mo mpa asundwe na nka hwe de Yugoslav aba be wo Ghana we
na deɛ nti a wɔn pa asomdwe ne sɛ ɛnura koraa abnada no wɔn ahyia wɔ Geneva no wɔn toto pa yɛ de kɔ Ukraine ama wɔn yɛ refinery nyame nko a sɛ nyɛ wɔn nso nim deɛ mu ɛna drone bɛɛ sɛ wɔ haduonum wɔn san da n'ani ma ɛsan kɔɔ yɛ a nka hɔ nyinaa egya tɔ hɔ nanso mantam bɛɛ sɛ dumienu deɛ wɔn to kɔɔ mu ama drone bɛɛ sɛ ahɛnan etumi ma nipa mmiɛnsa fa mu ɛhwere wɔn nkwa saa bere a meka sɛ yi uduru Geneva hɔ a mampani Trump ono ne special envoy Steve Witkoff waka ho bi pa na mediation ne koso nanso Ukraine mampani Zelensky wono ankasa anko na Russia mampani Putin so wanko na mom wode na asew bema Russia de no na koi na afi wode ne boafo soronko so eka ho enti wo mo ekoko hia no Vladimir Zelensky ne chief of staff Krylo Budanev wokobi sana enye ono nko wo mo ekoye bi nso ekoka ho no ebi nso eye wo mo ekeka ho efri Russia afa ho ya wo mo baaye Midinsky wono nso Vladimir wokobi a wo mo nyina ekwakoboa ma asondwe aba nanso ene se bebai ene topa ya to a pani no chese Russia fo nya esa asondwe abua wo mbema woni Ukraine fo anoma no daache a emu nsem enwa no yade de ebesi akire nyina ebebrew kasebo no wasi na nsem edibre mo no pedi di makotire bi ni se Abdulaziz Idrusu awobo police ni General Constable Seth Oponda motuo no sa brede police for akwakwakwache no sa nso na santemantem MTTD for dia todwa sa dia big men for mo wodi tete wo mo no sa wo obi mumra so anase obi ebumra so na wokɔkye no na hwa ni afro ye wanya no a edibeyew na sa de no ha wo mo panso mo nya ho adwuma na kasebo efi SOMPA 106.5 FM akra no for your headquarters wokumase SOMPA 93.1 FM ayiko 100.9 FM Paris France wa Danfopa radio takwa SOMPA techima SOMPA sunyana SOMPA nkranza SOMPA mankesim Kingdom 106.1 FM decoder so SOMPA FM live and your Facebook page no like no share SOMPA 106.5 FM akra and YouTube SOMPA FM live your website www.sompaonline.com Kanash Urban Radio so Doma FM 100.7 FM Doma Hinkro Nana KJC Company Limited or Twandensi Huniama Ebo ye chidom tontina 74 mesha tite dudo no wo hia bi Leicester Ghana Limited ya street pace in the brush wo de chichu see ebo medima for heba center awo no so wayare satu mi no